I would say her attention TV so in some course we're gonna memo has say any the month na social media and ya dey some more attention TV so you be kaya nche bia and I store you ebe to dwa actually match say Canadian Borga bia wo Ghana ni ba odi ni juma e Canada or bad down to Ghana or call the girlfriend why in the name as Safina Diamond. I Rebecca so your actress and your social media so she's a social media influencer or TikTok or Jihafa or Instagram or so Jihafa or Kabia or Jihafa. Na way and I watching much less come here say abai way any nina for ba could be me be abomu edia brantie juma pa and ye I didn't know akotona nanomo e won see do nene apost for e Ghana bem ha say ensa aka abai way na we anomde no akogina court na ni na mu no e kam yakoye say yen sheda ente hwe yen famfile busuafo no ofise nsema ene e kan yensa eni na ne say abrante ne ma me say won pese obi ya na busuani bia beba social media so e de nsem ba ko mienu bi abeto abonte na so ene de yenya ne sister na chese sister yi e kire mu a e ne ma me ni nua na chese so ne Canadian Borga yi e ye nuafo e be kan say cousins aye na we ana woche ma chese ono kroba social media so no ono ebusuafo no binimu etnas na wodwo ho say e kam ne koye say asam ne ba ye no obi e kan yo pese abrante na ware na waware no na masansa baga na ebe fa na yiri nechi won ne nyame be ye nyame na atua ne ka enkofo so say na abrante won boni awuwo mu an si boni na beku na we na sister ne chiri ma chese enye sakra ene ti fise Safina Diamond no de ebusuafo ni na enim na kam yakoye say childhood friend na no mu dia benyi ana kam yakoye say odobi abepiem na abrante ni wom de no kre so abari now so ne iri ejaye e wo Canada ansa na all back down to Ghana ense bebre ana maame no aka e dia fa case e ho ebusie meko ne akotie no e dia ba na so ansa na no eye dwumeko bi ana aso asne e di dwumedie e besom e wa Attention TV so eni na ne say de bia ye kase your donations are never too late dia na eye University Foundation friend was 054 1830295 ma me asemi nchechiremu ne pode wona betimi asane me atumo asemi ye esen pa na sitie na bra no mo bokwa adu no omo se ye dempo nie me da se apia ni nyina enese ene eye chief inspector Jacob Nyakon ena ede enipa mienu eye oba fefefa ohunu ewo Angel TV so the friend no Safina to Muhammad Adiza to ono Wenya infinshia edronomy ensa oye level 100 biological student. Legon heya. Ena Michael Fifi Ampofu Aku. Enso eye technical officer Crops Research Institute Asantemantem. Abranti a watu anananum ewon siedri. Ye friend of Frank Kofi Osei owo infinshia eduasa ensom. Oye Ghana ni deshia abrochimem Canada. Ena watna ne nkwa bebre anase yebeka se mfie bebre a watim na be na watwe penie ena brantie eye Frank Kofi Osei ebepie mu ewo oman Ghana mu ha na osi kwadubofo eye chief inspector eye Jacob Nyakon eka che court ne say abrantie Safina ababa wa Safina Muhammadi ne mpna ene Frank Kofi Osei na branche Frank bepie mu ewo manga na mu ha eno se eje okosira ne nkancheme kakra enti eye bosumi July ya ewo mu ya ne de toso edronu nan eno kosira ababa no ewo asalibotwe na asalibotwe ho kopie mu obi nim ne esi asalibotwe school junction ho obi nim ne esi ye ewo dem ho anadwo a osi ye se oni ababa wa Safina Muhammadi eda ena Safina Muhammad no so no frɛ eye Fifi Ampofu Michael yo se Michael na ne kopie o so wodam ho obi nim ne sie ena o de dade anase ye beka se na Fibi ewo ho abrante no ne kon ho ne mfim ena na bodwe ase ene ne chi nyina omuwie no miemia ne mene ya ma abrante eye Frank Kofi Osei eto anananom ewo nsie do enjaba abrante Frank ye wu atodem wo moja apram ni nyina ena ompepa moja ne kama na omhwe amuna dadam na na ese ye pe bibi ede ye no Frank ense ko na pia no akọ park ni Toyota car esi ababa wanu efie nanim eye one story building
ɛna baba wa Safina ne tim ɛwɔ asaribotwe hɔ nti ɔkɔ wakɔ paake ne car esi fie n'anim ɔmo pepa mogya ne wɔ dan mu wɔ wie yɛ dɔn hwere baako still no mu hu ne ɔmo yɛ amu no ɔmo tena amu ne ho a 24 hours ɛma ade ɛkyen yɛ ɛna ɔmo fa adwen sɛ amu no still mogya pramo no mogya gusu fie amu ne ba nti ɛne ne yɛ bɛtwe na ase ɛde afi soro hɔ ɛsane ɛna ɔmo so amu ne mu ɛtwe fa fɔma fi ɛdan ne soro a bɛsi fɔm fa steps ne so ɛde amu ne bɛto car ne ho ahenemache na ade bɛkye ama yɛ sɛ yɛbɛka sɛ ade akye wɛɛ no ɔmo de bɛto car ne ho ɛwɔ abɔnten hɔ ɛyɛ ɔno a Frank ne car ne ho ɔmo wie na mogya apram fɔm wɔ ne nyinaa ɛne ɔmo fa mob ɛpepe bibia so kama Safina Mohammed ɛwɔ adamfo bi osini ɛna ɔfrɛ ne ka kyerɛ ne sɛ ne mpena aba ne nkyɛn na obedu yɛ no wato anananom wɔn sɛ do onim ne ayɛ abrante nti na adamfo ne ntumri kamera posini ni nso kodu wɔ hwɛ ade no sɛ Safina onipa yɛ ɔda wɔ die sɛ yɛ dadeɛ ne yɛde awowɔ no knife ne yɛde awowɔ no ama wawu na we a frɛ me sɛ wa ɔmpena bante a wabɛwu die me deɛ me bɛyɛ den ɛhɔ ano no so frɛ ne nan popa posifo ni bɛka no sɛ dabi ababa wa bi ekum nipa nti mo mra deɛ nkyɛ no ɛna ɔmo kyee no to ɔmo kyee no sɛ dabi ɛna nyɛ me nkwan na me kun no me ne Michael ɛna ekun no nti ɛna mo nkyɛ Michael bi nka ho ɛna yɛkyee Michael ka ho a yɛde ɔmo akɔpie mu ɛwɔ Adenta District Court ɛnɛ ɛbra akwadubɔfo Owura Jacob ɛbɔ amane na ɔkyerɛ sɛ enipa no ɔmo susu sɛ enyo mo miedu pɛ ababaawa yi Safina ɛne Michael pɛ ele kun Frank ɔmo susu sɛ nipa bɔnfo ni bi ka ho a ɔmo de ɔmo ho akanwura nti ne ɔmo sɛ court nyina ne sɛ asɛm na sɛ na esi ɛna ɔmo nya nipa mienu akye but ɔmo ntoto ɔmo ababaawa ne Michael kra no nti ɔmo sɛ court on remand wɔm to police custody no ɔmo nya bere enye hwehwɛmu mapa ɛmfa abrante Frank ne wo ni ɛho ɛno temuafo ba ɔtena adwam ɛyɛ Nana Nunu enso ɛkyerɛ sɛ ane asɛm wɔ die mu ɔwerɛm nti remand wɔm to police custody to remand Safina and Michael to police custody sɛ nyame yɛ adom a August bosom ne da ɛtɔ so etumienu yɛn san fa nipa mienu emepie n'anim na yɛn hwɛ asɛm ne die na me nua na wohwɛ ababaawa no fɛfɛɛfɛ wei paa pie fi kaa mu esi yɛ na wohwɛ abrante me hwɛ kra masabo na wohwɛ abrante enso anim fɛfɛɛfɛ si fi kaa mu na hwɛ kwadu a yɛde abɔm kwadu mienu so mo kan mo ti bɔ mo so mo bedi bɔne a bɔne no na wie yɛ wuo ɛyɛ bɛka sɛ murder ɛna second one yɛ murder na conspiracy to commit a crime to wit murder ɛna murder na hu sɛ yɛbɛka sɛ sɛbi edu baabi a nipa tiri mu osum paa timi na ɔka sɛ court remand nipa mmienu to police custody na investigators any prosecutors kyerɛ sɛ asɛm no afei kora no mu befi aseɛ ayɛ nhwehwɛmu mapa na nipa bɔnfo bia ne ho bɔn asɛm no mu ɔmakye no ɛde no agyina mmara no anim yo mama yɛbɛda ase papa na gye sɛ ɔmo kɔdam bɛ sɛ na ɔtwe mienu no na me de mafutuo ni sɛ sɛ ɔkɔda wɔ ba dɛm mu ɛde sɛ de wanom didi tina onya nom nsuo ta bia sukɔm bɛde bia wonom ya na wɔkɔ ɛnti monhwɛ yie mɛma no woni sika de ne bɛkɔ hotel stop it don't go don't do it abusia Canadian boy ana Canadian Borga Ghana ni oye Ghana ni na Ghana ni ba Safina Diamond ne na fufu ana se ba ku mienu bi wo ne sekan ya ma no twa nanom won se do ne sister nsem no de abeto abonten ana ne ye da beso mo attention TV se ma mo ni hwa moniti ye da se